Nkwanta South Abato Mpesiano eswedi nchroya ECB mutu mekoso asisa abawiye no ena titire ne ma katamanso monyoko NDC nefa ye Nkwanta South woti manta mo kyerese ka nipa be dunumia na waye krado so wo tro wodi na so esanse EC atomunti want to be register wo mo a ehadwen pa Nkwanta South Abato Mpesiano so NDC titire ni ochiremu a enra ena Abato komisan ede edintwere no eba na wiye na nso nipa bi no mo hono mo a wantimi antwere wondi Adom Kasee amane boni NPP Abato Mpesiano so twerefo Felix Owusujima etwetwe nkomo no bo EC Abato so wo motimi aye wonjumedi awiye na nso odi ya wo mo esanse ebi no hono mo a wantwere wodi ena wodi adwuma no eba awiye na bana wiye ene said na EC ekan no and 21 days na abana wiye wo hwa Nkwanta ya register bibre nso no EC ni ye andi ni from beginning ni ampanyifo kan ye anase Ghana fo nyina esun ya EC amfa na adwa amaye no ankoyi amaye esanse wo Nkwanta South sun ye otirigi nyina ye ne yeso ba said ya ba se na nkuru na skata ba bia wodi nkrofo no be fia aba no ya den eno nti no numbers na ye fa ne yantumi anya ya register by 3,000 plus yantumi anya numbers no na wo bedru Nkwanta nso ase nkrofo o maka enne 5 o'clock o mapon o mantumi register no enye nkrofo kitwa eno nti no ye nka ye hwe se extension of day ni basa antumi aba but wantumi anka hwe anfa ho ndem ne wo kasa yi yantumi wo se kina anase na ebe ye ba ya wie adwuma no bebre nso wo fie a o mantumi register nti san nkrofo nso ye o mudan nti ya de abeko atia ye emboa ye eno nti no ye srese nka ebe ye yi a na